lawyer na me bisa say amamre ene ye politics a ye ewo ya mamre mu no etese politics na ene politics no ewa yonkofa bi anatwaka bi ya mamre ne politics like ene edit said ya mamre etie ethnicity no ene ye said ye nhyehyeye etie no say me fa ne say kwasi broni politics odi ba eni hɔ a akeye de ne betumi de atoto ho say ye politics ye de no nanka ente sa ne ente sa no ene say ye memu ha no ye nto aba ne ye de ohene de asi akonwa so ye busua bi na edi won so nti say abrofo no amma nke ye de ne te say Saudi Arabia and Dubai ne Kuwait mo nke ohene na edi yen so ena say abrofo no so amma we are saying Ashanti Empire ekokoduru ye no and there's no doubt nke omani nyina abesha asantefo ase nti nka asante hini ne di yeso nti nka omani nyina abesha asante ase. That is the truth. Ya na binum mpeti. The truth was that until say a crash Ashanti in 1874 na half of Ivory Coast Ghana asantefo ase na Ibe ho ekọ Benin and a small part of Nigeria no mo kan asante ho na north nso mosifo ni nyina eka ho. I mean, you have to historically correct. Nasa anet inti na wo hwe sane asante etino a. Nke betumi atra cover the whole of West Africa very easy. Eche say wo hu. And they say, wo kan asante fo asama na ibefo titiri no mbuafu na simfo buafu. But the truth was that those days na no mo kontokwa no. No mo namfofo ne ibefo nti eboa ma omunya part of Benin ho mu nyina ka ho because na was no kuma Asantes no nti no mu infiltrate akọ Oyo Empire Nigeria no Asante for no mo akọ so no mo namfofo na ibofo read map ne kira on say mo fa hamfa na politics na abesai won namfo ye no politics na asai won na no mo ye nuanom no mo ye nuanom na esire mu nso Asante for so just doto won wa no o mu nya free sirem nti na ayonkofa wo siremu nso ayonkofa hanti na edidi kọ na bawule ne you can say enyim ewo Ivory Coast na part of Nzema na ewo Ivory Coast no ehye won wase na omo de ne say asantefo no edi wusu a ye ndi wusu say ye fa wo japade a ye fa wo bibia omo di wusu a wo hunu da ne omo ye ne say wa na wo ye wo bibia na mo me ko ba ne akase wa babua wo nti na ma wo hu ni so mu di wo so nya ko on baba aboboa so mu statement we say ye pade akokotokwa ye nya wabro nti say wo nim na wo do nsa koka te say ibese ya asantefo beka se ye nuanom na wo no wo mu kokono nti enso ye baba ye no wa na sabra no wo mo ho odin enso samra no nti na wo mo ho edene no bibi kitwe na etuo a yetu na nti say na bomb wo ho na ye shotgun ya wo to ba ko paw na waja ni walodu no wasa atubiem nti kyase wukutatua wesu kutatua munia wo befa so adi ne sunkonim no ene se gisa wo dom no dɔɔso sene no ente sa wo a wukuta agyan ene ye fa ne se eyi ne yeto ne se boy pia ne sa no ede ne watumi de agina obi okutatuo anim na santefo no ene abrofo ne di edwa no na omunye etuo no from dutchfo no ho ti da bia na omu otuo nti omu ne notfo no kohia netfo no yusu agyan nti immediate omu be defeat nti omu defeat wi a no wabeye omu nu omu nkasa obeye omu akoa na santefo nkasa wabeye ye nua nti obeye nua na fe ye totuo na ye ma obi na wo so wo de fight other people na mo cheche nkoa na omu koton na omu de age etuo mo saa so na omu de omu ni hwa ayibu na omu aye the same thing wabeye ye nua sa nti won se kumase kwa amuna ga nya ibefo ne guo to the extent say wo ka wo mu they will give you every protection under the sun nti say nya abrofo na crash won a eno de obi a o ka nokora bi abeka senka the whole West Africa so easily baba abehye won wase enti lawyer